Apese. Ya nantiache. Ye ebedi ye no. Ya ye adwuma bia yenye ye. Ukra de se untu kwanda. Matimi akokro kase makodwarepo. Tomata de so ne mpanifo akase ni nyina kwankosiaga. E masama betina. Ye ntimi ntra sa nya hwansa enwu. Abla enya hwe ye nyusu yadwen. Ni enso yemfani dibi ni nipa. Mere abrabone de. Mere nya abrabone na enyo me ma hu me yafu o. Yes ma me nua me na na ai. Ai abra hwan on na ye me brepeska anadwo no no nso de kopati. Enti me de me nsa baifo ono ne baye no de ye me. Na me nso minim kwan a me de ne befa so. Ejudi yemfa no twente obi na ye ndi yemfa ye ni hu yemfa twente ni yenyusi ya adwenfa bobra what na adwen be na yese me yusu a me nyusu ye adwen be mbiem wo de yese me de ma adwen baba kan dia de me kan bia ditum wan wo fie ye o musi ni ko ti ahwe o mo ye renovation ai ja parakudan yemfa nkonkwaje besia ne yemfa ni hey yemfa nkonkwaje besia ne yemfa ni di obi sini dan parakusi ni dan me nkonkwaje bosia yemfa medidi ukwankan ya to pomu obi ate abre ha ya fo mani esan mo de mo nwini mo ho ya dwene ya ho dwene be yanka ye afede de yesi nya de henso be dwene ye ho da ya fo mani esan me se di machi yankwa haji ana Suleiman Tare ni nua haji ya Sharifa Suleiman Tare se amane ska de tutu buru ni mponchi ni nwan si obebo kotokokura Sule so obebo wanya sika o no di bia manu ni amba na de to na ntwe ni aburu ni ayi asampa na chichira besuami yu me si yenkwa no na de yenka nchira ne se we eyewuja de eye maami edi wuja ye ya preswa sanki ya ton koko sanki de ye ni ye de ehute enso ye no enya de enye ye ya ho ade asa ndi wan de wanyi no mu yeska no fantete ka asembi wo ha ya yusu adwene kakra na obusa asen krata sem nso we na minin krata ngamzi yanko ankrata o ankrata ko wodi yanko o ankrata bisi yanko o ankrata go botu nanya ne sorry unya ne bisi yanko Sharifa o de wo ankrata be piem wano wan me da nya mie mfa me nkotwena bankuku basine go botu unya ankrata nyina